asam kitua bi na me ne wo che efisem ni se asam ne de bia wutie na me ba abegu mu nchene ka amen amen adie ba ko me pese o ma ne hye wadwene mu se o Kristo ni se heaven bi ewo ho minim se o temi ase a adentina me kasa sei e ka me yema ka se Gana menyi na se ya Kristofo enen chensia ya dudum kuruwa ya nuwa nunsuo bag ya kuta yan atari ya hyeyan bribia ya chro nyamedin agu ho empo se wuwura ufie mpa watumi achro ho se God is king Okana wouldn't know which said God is the head of this car. Bribia wagana bia no ekameyaka se oni munyame. But anaji manumra wajuni mu se say ye ni munyame a enya asori a meko. Oh come on church. Menfa asori a wo kon ho se minnimu nyame menfa dibra wo enka se wonimu nyame niema bi wo no mo a ensa wo se obeka kire wo bi se wo ye kristoni na mo nipa na anka se hwewa no wa ridu no wa ka kire wo se sister brother wo ye kristoni enti ya na eye me nwanwa se ubema obi adada wo se we efiri nyame wa bra wo so ye kristoni a bible se sunsom konkura betre ni padua ni mu maybe some question yakasa gidie twi kasa nya bible what me ase me si gidie enya bible nkira ase but gidie twi kasa ho na betimi akira ase ama me ha me twamo mayedi me si nya bible dia meti ase be me petwi kasa yakasa gidie ase kyerese Baburu na adi korona me ha dwene waka jose men kan babura se so aka babura se mo ha ono so baburu na waka no enne mo so mutitwi a meye mutwi pa ansa na mako yes esitie entu woni mugidie se wo kan ho asma kire obi a di that's right that's right right there pa good so na be na metam no meet me no me kire gidie na se a kire wo enne fa hye wadwene mini abra bra tieni ye pa wo ne hwe ni ye je adi se me kire gidie na se a kire wo me kire gidie na se a kire wo ntina me di ma wo se je neti what you say enti gidia ye kan ni nyina no twi kasa se kire pa ne se je di gracias adenti ne se wo gie na wudi oniapa wadidi amen na ukra nso ekomuti no hwehwe waje nkwa na ukra odofo pa wadidi ame na ukra die ekomuti no hwehwe waje nkwa na ukra onipa ekomuti no no ne madi biribi so wonye no wan dai udi aden na ubenya ah umi ya obenya dia yi
ubenya hoden Yesu Kristo ka tia for say mutai wa Jerusalem kopim say bosha mutifri agena numu no na mekwa mesere jana na obebra mo ahoden efiri so na say sunsum kokoro no ba wo so a ubenya hoden. Praise God. Hallelujah. Samsima huna gadi Yesu Kristo dia obi so me sase ode me ko Yesu hobio. Many are deceiving in this land. Nipa bebre atoba ha enso ofra wo say a Christopher. Me a Christo ni na osofo aka kira me say brabeji lotto number. Na masalai. Na makoji lotto number. Na me ko akota. Me yo chidinia me nim say Bible say me yo Onyankopon ahinie ene ne trene ne kane na nia kani nyina o de beka me ho na osofo bi ka kira me say fa woni bi picture bra na me bon pa ya mane ne sika bra o na nkrofo salai ya mobo wiase enso safo nyina bu o ho say oyo Onyankopon ewurade hu ye mmobo amen ekoye nyame pe se ono de sani faso ne se oni ni pa benya ayonkofa na abiribia woni ni patimi enkuta ho sawe edi ntromu a Bible say edru nyumire bia foma ye nyum adase ewiema ye nyunu no ne nyame aba Adam eni ifu nchen na wono wo abedi nkomo ka amen amen etianadu ti asese nyame pese woni wo ejan kuta hude nyame pese wo fa wo so meni pa bi ti nyame ase eti se mi Onyankopon sori dan dia na se me hwe mi ni padua wo yie enti ma kire gidie mu akire wo je di adenti yakom de wo ka amen amen udi so obenya hoden enti wo ena kom de wo ena hawo bi da wo so wo na manie bi da wo so wo na kwada na bi da wo so na wo wie so obi ba boa wo ena Yesu aba se bra na meboa Ana faidie Hebrew fu ngoma na sam na okan ye no gidie ni ade a yenya fa ye ni hunu ye na so ye wo ho toso oka amen amen edi ha ana saade no bam Yesu na ofra wo wunimu no afi we ere na we Yesu dia faith ka amen. That is the faith that you have. If it is sending a mini power yonkofa na boninti na ma oda sani hwiase na mini Adam ni if wa yonkofa pa so we can ba roboti asese nyame ade ensam no ema Adam wa na if oni hope. Hello. Communication is very important. When you offer suni wuni ebi, edi nkuta ho. When you offer su kansa mbichire obi, senya wuni uyiri tifie, ukuru tifie, enkuta ho dia mu benya no, enu ne bechire nkoso a mo bekro. Communication. Minka say be Adam anchire ade ni mu ya anchire Eve de so communication is very important. Samisi menya nkwaje de a na Yesu Kristo amma me nkwaje de a me kire ne ma bese enum na afa ye wi a de ka ne da to so ne abompai se obi se wanya nkwaje
It is faith leading to salvation, and it implies various aspects. Niema echira me say me wan kwaje. Niema woro nso na me de woka. Number 1, committing your life to God. Say wodi wo ho ye den ema urade. Psalm 37 verse 5. Wodi wo ho ye den ema urade. Number 2, believing in the Lord Jesus. Already Yesu Christo ye den edi. If you are oba ye nyu obi enti na oba ye eye Jesus na afre wo. Enti ono na sese wujinidi. Na wujinidi a ensanjirane na wo ye. Amen. Amen. John chapter 3 and verse 15. Point number 3. Believing, becoming obedient from your heart. Say, Messi menya nkwaje dia. Die be mo nkwaje no adi mu na si pini se. Obeye sitie efri wakoma mu. Paul ekachire Korinta sorry se. Ye dudu no kinka mo na ni mu chire nyame sompa. Na so mu ahoden de wapo. Okachire ngro se me ye Kristo ni. Be na brabo a wo bo no. Ani Kristo som no. Emfa. It is a wo sum awurade Nyankopon wo ye Kristo ni dia. Bible say men kan kira wo say so obeye sitie a efiri dia akoma mu. Ka amen. Amen. Ha, from full respect and don so asori mu toto. Ye kwako ye ti say Nigeria for Yoruba for nchia. Ohun so ohini bi ba no ada fom. No aye ele sa o sikanti. Obeta from 30 meters from where the king is. Kopi se ni bono baba bedu no pomo de kuta no aka no miensa. Pelesa. Afi ansa no opeje ni pana gina ho. From full respect. You must be obedient from the heart. Mr. Wadi Yankopon ma say masa odum ye awurade de dum na lum ye da wani mu yi no masa odum infre won san fita ama obi simple bi message sa high life awurade de atom wo no da se dum na wo kura for wakoma nyina so ma awurade ne awurade be shira amen e ma wo ye fi say Bible say onyankopon shira. Point number 5. Believing the Bible is the word of God. Amen. Jitu say onyankopon asam and I say Bible eye onyankopon asam. And according to pempenso bi say nipa bi yi Bible mu. Onu atrasia no yi Bible mu. No de natwene ni nyansa no de aformi nyame asem no na afi no de amanya me nkrofo na nkrofo so agiadi na ese wonjidie. Sister brother Bible ye kuta me wa hai wuti bi nyi bi mfirim wuti bi mfa bi nka ho enti se me pese awurade Nyankopon hira me a I must believe that this Bible is the word of God. Nkrofo na anti dem pese be kana se. Etienne kodru ba bi say Bible say menya saade wonu makache saade we die basa we die minti menya na fe wo to Bible say dame we ya no PFC ha we ya no PFC ha sister brother ubaya sa but in shira pa de won sanka bi na so be say we dey Nyankopon shira wo dia believe that this Bible is the word of God. The Atosiano, putting your trust in God. Believing the word of the Bible is the word of God is 2 Timothy chapter 3, 16 and 17. Then the next one, the 6th one, is putting your trust in God. Sir, what do so
Amen. Sister okunu mo den, brother okunu mo den. The Bible say me kan tell say for who to Awurade so. Wona wode wo to Awurade so no, ade nyina jibo wo. Ewie wo ye. Meni obi achi me ye fa nkonko sombosom. Meni obi achi nkonko ji sikaduro. Meni obi achi mfa wo hia nkonya ade ansese ka wo ye. Fa wo nyina to Awurade so. Na so okunu mu ye din sedenara. Awurade baba be ko ama ho. Mishak Sadaka na Abednego si masa. Ye Onyankopon dia. Na waka kire yen se ma yen som nyame biara e ka wonu Nyankopon ho. Enti jana waso no enye no na yesuro. Na yemom ye nkoto. Na sani obeye bia yenim se Awurade baba ba cheme. Awurade fasa gidi wo nwura wa brabo yimo. Amasani mo ye dena. What me agina wugidie no so. Ka amen. Oyene se ne momfo wo nko gugem. Ya soja furumoni titi ni atutu wo magum. Wo kan kan babure ya na sometimes e dekura keke. Nipa ye de nu kwakotu jani mu no. Ya wonu di nkan na nke de ni tumu no. Ye de ni tu jani mu ma wona odi won e kro no. Wo mu momu no ahye. Sa onipa kwan so Awurade ani a obema wuli watanfo mpontama ya dai aba asomtue se Awurade kwan ena wonam so se wo ye sitie manyame asam a ma Satan hihye ne obehihye Awurade betane no na wo be yakunimtifo etina David se Awurade yame ho sankyerane na ma matanfo nyina ne wo hunu se wo Awurade Nyankopon wo na waboa me na wakyekere me hwere ka amen. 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 Number 7, inviting Jesus into your life. Say, Ofre Awurade Nyankopon ba Yesu Kristo say. Na eto nyumi se si akame to my life. Brahma akumamu. Brahma kumbamu. Oraji. Oh, Brahmo, another year, Brahmo, but in us, yo, Brahma, Kumamo, Ora, Bravo, another Brahmo, Bravatina, yo, Brahma, Akumamo. Say we invite Jesus say Awurade makoma ni ebra na betena mu. What kind of book of Luke now 24 no verse 49 no Eric no Bible say Jesus Christ kan say munche akopo so de ahoɔden baba be fram. Na ta sunsum kokoro ba so a obenya ahoɔden. Praise God. Mira Yesu Kristo she asuafo ne bo se ye bekum no na ne nansa so be sori asuafo nkonko kyɛn nansa no so ya no ye hwɛ papa ya ye hu no Bible say asuafo no bigidie atoba ha tam ye bototo ye kwa ho ne mom ye nkɔ ye kɔ ye kura se ye kɔdɔ ye banche onam kwa mu a ɔkɔ na ɔdwendwene nia Yesu ayɛ ho. The Bible says, why no be back on here, miensa? Amen. Obeka on here, miensa. What can Bible say? Na Nyankopon share that is see when the need send you be ya. Microphone to me and be so run now. Obeka on here, miensa. Say, Massa, no crabbe as in a ufie. Now your friend was saying. Ya yedi yankom awdo no abetum wanti me san question onu mom na ebisa wo me question say are na mo no waye bosan bosan sa sania mo wira ho mo hui and na Christopher na mo as wo frigi na eba wanti ni nyina ne say Awurade atu wo nhwamo efri
say me ba be pay sika no ma ya emai enti nyame ne wonya no kwafo se ne amoka no sister brother say sika ti na ba asori ma sa kofie. We are here because of the kingdom of God. We are here because of heaven. God is preparing his people to heaven. Soon and very soon Jesus is coming again. Amen. Na enu na men ne ebinim suma bosuma enso so no asori fie ho. Na dwene ne se nyame som ye se obenya wo ho. Why obosa den e ham. Omumu ka kire Yesu se wonkwane ho ho wo Jerusalem ha ya wo bebi se asasem asem esi hayi tam hayi nyina wonkwane nipa wo ya ho ho ntie ene wo se di asem wo se akwa bi ade ho to no so nansen ya jabi bia kodi nachi na niema woye bia hunu se oyo onyankopon ba otimi nante poso wa abra ne nan kansuo otimi ne panu num kitinkiti num ni abodo mi ele bubu ma ni papim num ti otima wo bia wo wo ye friends and lights of the sorry free kwam etide ye ye hwenu mu se ne etie biara owura we owura wo be sorry nanso enani da etoso nansa ano papa ano na ema na kan ye ho di minika ko na no so wo mko ba ye meka se mi endia wa sorry ye bi so mo sana wo he mo se ye hu no we nyina ya asa Petro no mo so eti sapa no mo so di minika ko ye babu so ko hu se de ma no kan no pepepe omo so anya den omo hu no to mbe ka kire suafo na suafo ne se no masa abrante no wadi enhwamo ye ko omo ko godo ye banchi ke suaso ye ne ntama nka mfie miensa ne fen ka se nka fuo no nka nyin ki yetwa ewurade hu ye mbobo so pese nyame yi nu wadi kirew ansa no wagina de uhu ni ne uhu no wachina adekye so sa ka ho. It is the word of God. It is the Bible. That is why the Bible is the word of God. It is in the Bible. The principles of the blessings of God, it is in the Bible. Go to the Bible. Every solution in the world is in the Bible. Praise God. Bible so kan is asia pe na Yesu Kristo ka kire nse mo amaduru mu ya hare aduru mu hare for. Wow. Obi ana aduru mu ya hare enu obi ya ka kire ne se sorry nkam me person kam po ade ni din prako wo dress ya wahye wo dress na wahye no kokoyi sa ba ko dum na fabra obi a waduru mu ye hare no akwa tap no dia bra obi a o se friend sofo obi yiri dross den na wodi ye no obi a waduru mu ye hare no agye to mu se asomo ye nyame asam no kofo di agire kikikikiki ewade huru Ghana mobo. Amen. Obia no duru mu ya hare enu obia na dafo be ka kire se ukuru pan adwuma ba wo mantam no ona na wo ba foforo so enti be ba bi fa o Kristo ni o nu o fire kire akobosom ho akoji aduro na bosom na ka kire se fa wase ade fa ya aduane fa ya benko ama hukunu ni onya di wie se kim firi no kure wo ka kwakubra no wahura begina ho nana duni mu harinti ochia nyamia sumdwen kan ochia praise the Lord ochia hallelujah naso sene na duni mu ya hare no
agye aduro no de abɛyɛ aduane ma bɛrima no di bɛrima no di wie yɛ no ɛna adeɛ no ɛda no ne sɛ gyimi ɔtena sise ya gye sɛ de towels bɛsɛ 6 ɛna egu ne serɛ so na no mma nsuo saa adwene mu harefo Ejanoju Yesu se me kan kyerɛ wo sɛ me gyina ɔpere no akyi me bom sɛ wobɛtie me na sɛ wobɛma pamu a mimi no wobɛto nsa didi na wo so ne me ato nsa didi ka ame kɛseɛ Bible se saa ma yɛ so mɛma mmienu a wɔne wɔnam te no Yesu ne wɔn di nkɔmmɔ a ɛduru baabi a nkurɔfoɔ no pɛe sɛ ɛsɛ sɛ wɔmoma ne kɔ wɔmakura no na Bible se Yesu intentionally ɔhyɛ da yɛ n'adwene sɛnea ɔtoa so ɔkɔ no so no woni baabi akɔ ɛtɔbire bia na wo nhyira bɛyɛ aka kyerɛ firi sɛ woadwene mu yɛ ha wantiaseɛ ɛtɔbire bia na Yesu de wo nhyira ato wo nan ase but na woadwene mu yɛ ha di na wonam nkurɔfoɔ so hwehwɛ wɔ kyerɛ nhyira kyerɛ kwae ɛnti Bible sɛ Yesu yɛ sɛnea ɔretwa mu no ɛwɔ na nkurɔfoɔ no ɛbɔn no sɛ twi kasa no so na ɔbɔn no sɛ kyɛ sɛ ɔfrɛ no sɛ ɔwura sɛ deɛ adeɛ asa ewiem ayɛ tum ɛnti bra bɔmmɔden ana bra na bɛhyɛ yɛn nkyɛn ha na adeɛ kyi a watoa wakɔntuo so anadwo yi hwan na invite Jesus ɛwɔ ne fie meka yi ntasɛm bi akyerɛ wɔ anadwo yi a ɛhɔ na Yesu san da n'ani na ɔne nkurɔfoɔ no kɔɔ fie hɔ Bible say ɔwɔ wo a woyɛ invite sɛ bra wɔ bi fie no Yesu duru fie hɔ no ɔno na akɔkɔsi dining table na watam kɔnya mmiɛnsa si table no ho sɛ hi na ɔkɔfa aduane no sɛ na hyehyɛ no bɔtɔm na ɔde baa yɛ Bible say Yesu asɛbo nkurɔfoɔ no mmienu oh my goodness yɛna me sɛ papa ne wo baba sɛ wɔyɛ no haide obiara nti aseɛ sɛ ɔkɔre sɛ na paano no hyehyɛ ne bɔtɔ mu o sɛ kwan bɛ ne fa paano no fa so baa yɛ o wokenka bra Bible se sɛ mebom na wobie mi a mɛhyɛ ne mu na sɛ me ba me ne wobɛto nsa yɛ dɛn na kyɛ sɛ ɔno na bɛyɛ aduane nam a obi adie hallelujah Yesu na bɛyɛ aduane nam a obi adie Bible se me ne nkwa abɔɔdɔ na nea wɔdi mi no di mi nipadua sɛ wɔwu mpa sorry. Amen. And it is all about Jesus. Na sɛ nea bɛna bɔhunu Yesu Kristo gye a wɔde agye yɛn paa no wobɛhunu sɛ obi biara wofiri Adam ase yɛ a woyɛ Adam aseni yɛ a woyɛ onipa dasani yɛ a wonyɛ Kristoni anadwo sɛ wotie mi atie ne yie na saa message yɛsi no fa woma Jesus na obɛgye wo no fiefoɔ nkwa mmra nyame ne Adam wankɔ yɛ nkofa no biribi yɛ ka na ɔborɔfo kasa mu sɛ 3 bits woyɛ nipadua ahoroɔ mmiɛnsa ɛyɛ honhom ɔkra ɛna nipadua bɔtɔ watumi aseɛ enti saa nneɛma a wɔsɛ no mu no ne ɛtumi ne nyame nya nkutahodie ɛyɛ honhom no a ɛkyi wo mu no enti mmra Adam yɛ ɔbɔne sɛ kim no ɛna saa honhom no yɛ dɛn ɛwuyɛ enti afei esum akata honhom no so aka nneɛma mmienu pɛ ɛna nipa de operate wɔ wiase nneɛma nipa de operate no ɛyɛ ɔkra na ɛkyiw nipadua no mu no ɛna afei nipadua no na saa ɔkra no wɔne na dictate ma nipadua no wodi makyi enti ɔkra no nso so nneɛma ahodoɔ mmiɛnsa ɛna wɔn so wɔn ruling wɔn dictate ma no na nneɛma ahodoɔ mmiɛnsa no ɛyɛ wo pɛ the will pàtó ɔtí mi aseɛ onipa bi a ɔpɛ ɛna afei wo emotion ɔpɛ wo emotion ɛna afei let me look into this thing and I will tell you. Enipa bi a ɔyɛ Nyankopɔn dia no
oye kutasane ma miensa honhom okra ana afei unipadua we de hu na bontin no ina se susu se honhom no ewu a woni Nyankopon ni ayonkofa bio but what me ase good enti se honhom nya wusi aba afei ni ma mienu no na dictate number 1 no aye okra no echi umu no ana afei ni padua no na okra no na operate ni padua no na okra no enema miensa ana wono no odi ye adwuma enema miensa we will we emotion ana watwene hello ejafei enya honhom kokoro bio ana lead you enya honhom kokoro bio ana echo ni obeye eye either say watwene your mind and I said the way you feel who's obi ohonoma I was good I was say I was saying agumenti menya nkwaje no way and I feel one kasa will want okay your will and obia onni nyame honhomo no sa ne ma miensa wei na edi tatima okra no na okra na transfer dia manipedua no enti to mere bia sa afo ni nyina no o take a decision omo de omo pe and take a decision hello o de ne dey ne pe ono ne pe o masunsum konkuru ka fisa sunsum konkuru nya aduma enti o de ne pe and take a decision and I said the way she feels say ne wo si tinka woni mu no enti wo say obi o no ma nyame honhom ni so a obi twam ne se bia nipa no o twam kura na bia o duru nanimu no na o ye ne ti say ya na waka kire ne say oh the way we see in teenager say odi matter simply because action no kire say or the ka bibi na ye den a kire me every say konkuru ti umu nti no ama wo pe ene watwene ene watinka ena wodi ye adwuma so it is sa dia no emoa susu wo bi abobi wo no mu a onyanya pese obawi nkyene yemfa wo join for example obawi nkyene a wodi oba fa si pataso netama basa dien nefa punu se dia obobo no wote wo ho a obesa befa efri se ne pe na dwene kire ne se enkyene wo ho ese so okofa na safo no bi no wo mu no na ogen kan bible say wakasa woni padua no obona da pa nia esese enka be mani oba eye no nam se no ho kokoro na ti ni mu awu ni nti no safo no onware oba ne mo berma e ware bema homosexuals ene asofo bebre debate o homosexual and lesbianism se yenyin tum se eye Nyankopon body after nyame ankere se ware we na se ware we na twiri mu ye hare oba esese kan ho ofia ezo ma no ho kwan menya me siesie no ma be ma ne fi pa je wo yema no be ware no ho no no akokofa no yonko ba se mema betiti me enti de se me fa me yonko ba your will your emotion and your mind enti homosexualism, lesbianism, the whole world ya jini nyina atum Ghana akra se o yeso mo de ba ha ya se mu guso amoko ho ntokwa wonko he na bi fene so ni senti nyina ne se honhom no anya atuma enti ye hondam ani okra no ma Ghana ha de tumi biara obaye na dwene se obe promote homosexual lesbianism nyame jant free so amra ba shi wonyuma we are Christian countries enti ankopim se onipa dasani honhom no a ehye ne mu a awu no besan nya nkwa no oni nyame ni kuta ho bio ewade boaye na enu na Yesu Kristo hunu se dabi nyesa na nyame bo onipa nyame bo onipa so onipa benya yonkofa muni mbiribi worship osomwo osoriye nyame bo onipa no wode osoriye honhom ewura nipa ka amen enti de nyame ye ne se
abribia nipa ba sori onyankopon but emra honhom no wu ya no na nyam se nyame bo nipa sa akwan no so ti no nipa pe kwan bi hwehwe biribia obesori no wonyanti mase papa efrise ni nature no that is how he was being formed and abribia so nya biribia obesori no anything na yaman yi mo ayi we anaba bia no so wono sikani bia na dey respect ye den man enti so ban we ya na ono nam say obetimi atoba obi adi enti no ono ba ba ye nyankopon aye den ama simply because you were being created with a form of worship na eno na ma otimi obetimi tambo a wontimi nso a no de akwakoto ba bi no akotwa nkokọ no di moja na guso no tutu ntakra na guso na afei ono ankasa okota mbo no baaye no oma bo na baye nyame na wakoto bo no uye menya nkopon. Why? If we say we were being born, we were being created to worship God. Enti yesra wadi nkopon sa na odwi so obi wo fia ha na na dwena ye ne se me yabosonsum ni na ni nyina ye nyame kro na me kire wo se ni nyina ye nyame kro. If it's a Bible say my nsum nyame foforo bi enka wonu cheja mpo nyankopon ho ka amen. And no Moses, the book of Leviticus, Bible say amra Israel for sure says only nwi atie nyankopon where the bina yame de pa aduane anyame de man krofo no awo wilderness ho wo de nyankopon nankasa okọ kitchen na okototo pan na odiama ni ma odo me wi na makan test no John chapter 3 verse 16 nyame to wodi do Israel fonti Israel fonti ni ya na komudi ye nya kakubanwe ni nya gare kinwe ni nya sei Moses ko nyame no nyame se ka kire wansa don't worry me ama no aduane na me de abro ka amen. Ade cha no patutu ne nyame e de aduane firi soro abegu mo hwa de aduane na grofo ni die no Bible say 40 years 40 nights womo mpaboa ba ko a womo hye sei no mpaboa na anwe woti ase atade ba ko womo hye sei no atade na nsu enti wo hye atade ba ko saa adentia odi aduane anyame nim se nutrition e wo aduane nimu enti nyame de no odi mama wo no eno mama ni padua we asosteni da se wan kaso be di sade nuane bia di yare bebro na so ni nyina kini Bible se waka kire nyankopon se aduane funwe ana ya dini saa. Human beings, we are so ungrateful. Nipa ntimi nyi nyame ayeda simply because na try say ya ohwe ne nsanya nkan nti nyame nya hu fama no anadwi nkwaje kaka wode amma wo no so wa ma bibia nka ho a hyena ni onyame fi so yo nyankopon. Sister brother, so what anadwi na ewade bia wode wo hohom mo ahunu niam bia e chesu sa anadwi na ye ewade man abofo bo ho ban ya Satan na pafafo anya na hama twere wonsia enka wo so na patututu a don ka ba ya ne se ye hyirawo ewurate efi so wabɔ me ho bai. Hallelujah, praise God. The Bible says na fe nyame ma awowo Moses ko nyame ho okɔbɔ bai na nyame se ye me no mudidi matam nyame ma awowo free wiram beki ka wonwa kunkum libani bebre da fe mo ye wuo na yakoso no a mo se ade na ni nyai ana omudim ni ka ko Moses wo se masa ya ye nyankopon bone wo kura wo ka ho mo mienu nyina ya ye mo bone sire wurade nyankopon mai no mfo ye bone nkyɛn na Bible say Moses ko nyame anim na nyame so okay wo maka mate kokotwa dua na fa si ho cross ka amen. Cross no afi ye kobere wowo na fa ne ko se dua no so man sense ho na obi biara wowo no beka no so o man ni so kire kobere wowo na
obenya nkwaje. Now listen to me. Enye dua we ya. Ana de nkwaje ro bai. Hello. Enye ko obere wo no. Ana de nkwaje no bai. Wo de baburu me nyina enim so wo ye Satan. Patomati ase. Eni ade ntina nyame ma ne de sen ho. Kobri wo no so ye no ye di bronze kobri ena ye di ye Bible mu ba bia bo ru se bronze wo bia ya de ejina wo ma atemuo. Are you okay? Bronze simply means judgment. And you want to say bia no so no go for the sugo urade nsunti nyame nam ne tumi ne na ho odin so apo wo no efo and you bia o me ne lusu bia kobri wo no enkwaje ebebre no ne mo nya wo na o sen asenu no so no ne mo ayade bia fonni bia na ohuro to ho ababayi ni mire bia eba na sa for the name of Jesus. Amen. Enti nyame pe kwa ba so ni ba benya ayonkofa and you cross no age na one man cross over pajo mo ntana metie enti say na ade ne tie Yesu na gina ha no ana bone na ehye Yesu na yase wa ha no enti Yesu etia bone ne so enti obia wo suro se enka bone betimi edi ne so nam se Yesu gina bone ne so nti oye ne nsa ne sei ofa no abese ne kwa ha minim so watimi ase ya wontimi huru gota bia botimi de akonya nkopon nchen na mom ni Jesus ofa Yesu Kristo so every so ono any cross over it is ofri na so oba Yesu atere ne nsa ba ko wa ha ana watere etiniti no so ana wo wani sha na yase etu ofa no afru din no wasi ana nyankopon wa ha enti at the moment sunsum konkronwa Yesu Kristo ka ho asem no obeba se mimi ye dipone ni na oba be ka nyankopon Yesu Kristo enwo asem a kire me no ono na mami gidie padoma ka mami ntie sunsum konkron na mami die gidie enti ono no gidie na ode be mami no se menya gitum pe no me bia mu ka se Ewurade Yesu fami bone hye ma ye bone besrew jimi kra nkwa dimi ni padua nyina ama di mo bra boso he na efa me kosinia eye Bible so o kan ye na fe na sunsun konkoro na oba convict wo no na oba wura ni padua yi mu ka amen so konkoro nya wura ni padua no se kimu a afa wo no a na kana ewuo no a da wo mu na anya atuma no esum akata so no honkoku wura mu a enti ne fra hom konkoro sa oye power. Hello eto wura ni padua ni mu no ano na power na hyase na kiki dynamite na abrasi bumum enti enya blasisi aba obo wo se odiboni ani anka wono wo ye kwinsa ne ye wudi ne ye kromfo no wa no hyase no wo so no o twetwanani na konkon aba be take over woni padua ni mu ka amen so konkon nya be take over woni padua ni mu a afa wankasa umra na wo ye honam no na o ka ni detect ma wo no na wo nyuma bia na wo ye. Hello it is on konkon nya ba se kim obedofuo o de second by o de asobai o de kuma by enti obedo no what to do no what shit nothing mo ye phone wa pam afi wa hyase mo nso ba be dua ono na ba enti Galatians chapter 5 19 to 21 no what you wonam nyuma ni date pefe no bobo ni nyina ba ko du nso so de mo ya we na onkokoro be trew ni padua ni mu a ukuta 3 bedroom sa oba 1 bedroom na odi amano enti obehye 1 bedroom wona onkasa
onya wi fi se fie no nya mfa ma no o ma ne ba bi na eden asoe hello na o hye wo sa ono a wontimi ni nkomo fi se o ma no o pe no se nti o hye wo sa ekopum se o be ka tire sa fe de o hoi wonya wo bi efie aye o de afa ni nyina no nkonkoro be hye wo sa na se wo de efie ni nyina amana nyame ya adoma kina beto aso nyame hira ho Asole. Ça passe ça, vous savez, vous